Nana Jima Bedu cram me chidi sana ire cram na modoma. One person beka sana Nana Jima Bedu ire ne ekon. Oh, ade. Me ba jam hai. Nyira oye santini prekope. No ma mo ne se na ba wo ba no. Se wan hwe ye no to bomba. Na oche se wan hu se ne osite no. Obia ka chiro se you bet me come confront to say me am a bibi afiri sure I no be dem to na go kra ya kan sikada ko fi no be yidi ba dwam no won hu say ba so won hu say ba so Just go home. Let's go home. Satisfaction. I don't know. Let's have a car. It's got a focus on my election. I said about 224. So when I walk through the house, I'm actually election. I mean, we are working. I mean, the election. At 224, I don't know. Is that so? About 224. Adonibia ba obona bidu Akoya mamunyina akwa baba Nyansapo kasa mfonyusi Nyansapo no agye sese yesane no madwemba ekwan so sebe ogimifo ntimi nsane jese obi a oye badwemba ono no otimi sane enu ntin na epa e nananom ebode to ho no mo kyekiri ni Nyansako aso no jese hia madwemba wono madwemu da ho na omotimi aboa na omo sane amaye sade me kan no bodam ni bopa bodam ni na esane ewo ho no mo ene sawre mensa enifa so a ene Nyansem keto akra me amenu aba papa bi adabi enkunsa oka no ho a owo so adoto a wonsu akrokre wotisi social ene ni media no so a na kyese Nyansem keto akra ene menene bedi nkomo tew tiawa na yehwe de etwagu wo monten so a sabie ku sabie nkroto enipa bi ano apa na wo mo kansem bi a ense emfata e de fa sebe de otu okru wi okrawe ne brawe nwoma sikadwa kofie ya asanteman esunsum ho no eno na menu aba emenya na ha me beji na dwunkyere kakra bi na yakọ onua akwa abai Mejoso. so ho ye de Oh, nyame adom ne santeman seven previous yakonya kese na nanu madaromenti me hoye akonya de soso ye no hwane soso ye ne nipa sanya nipa ne nsa ye na ere na obi kwa kwaso na de wonte de o papa yi akanyana papa be o saje force ade yo ageman bedu o sa hwane oje hwane ofo hwan ye de ye yakonya ne free stro ene ba ye anyansafo animdifo na nanu mo ti nkonwa papa so a wo mu swaye ne nipa je wo mu tumu no mu onimdie unumu nyansa no a wo mu bu wo mu nkonwa no no mu di anidie ma nkonwa no o mo nkasa ntimentehwe sa na o tese obi kasa se anya obi a on se ye won komo bi a ya na nka sabie ko ntanke bi a obeba menhia nka abeka se e bia ahinkwa anom na nso menhia anom ahinkwa afo kra na sebi ensem hunu bi sa mfiri wo ma no ma wo mo na nka bi anka ombeka na nkwa yi obi sa na bi ekoye ohine beka se omanhine bi e kan se bi sa no no ohine bi ani wa na dwene mu da wo beka sa ohine bi ankan ohine bi ankan ohine bi ani wa na dwene mu da wa na dia asabe wo mu hu kwan asante fa so kon da bia meka medi kaka se obi a wonim nyansa bia no hunu nua so onim nyansa wo jimifo so hunu nua se wono wagimi nti nitiri mu adwe nyina re yense obi agimi so atiase sanate enti wo hene bia wodi nidie mana konwa ote so na wonim sana konwa ote so o waba kosem kakra wo ho no watiase wodi buo ma obi de na de oni abakosem bia no ontumi mfa buo ma obi de obi abakosem no ontumi nyini fiso ono ane de na kwa no wonim de ekọ na beda no agi obi de me abia ka se me akora menyimu ni beda na magi obi edi enti obi onim obi ankansa na nyanyansasem obi akora ntumi ma ne mpie na no
say was ya so so I was say so hwa ayi chen abubu ne ya de akwa me to am ya so da bia de afisro bia mfa ne nsan kan de obi anka hwe ne nkasa manhwe obi an ne sabe wa bodam nipa kro yale ade wunya bi hwe wo social media no so ana ja nyasa asa wo guru nipa da bi obi me sina me da bi na aye bunu chempim on se kane no na ye obunu chempim ho nanso wo mo ahuhu ekura na wo mo ahumu kura nti no ebo fom eme papa me tete nene ene wo mo pesa wo mo sa aka wo mo hu bommu na ye sa enya bunu chempim na gina ho a ye nuanom bunu ahemfo awodo na wo mo bunu ene mpatem no ene wo mo kom mo bommu sade santeka no bommu a ene akwa etra Ghana ye ka sante a ye nka Ghana nkwan ne no ase na wo mo pa ho ntoma no ena bunu regional house of chiefs na nanu matena nkunya opanyina wo na otua no president ye ye yewura wo saje force ade yo agye man bedu ka wo sha ase wo se we de meka wanza ya na wo se ye sikadwa no nipa ne gifiri so ba wo se nipa bia na obetimi di sikadwa firi so aba na anu ohini ye wo yipie ye hu se de ye de ko magazine ya soso ne ye de aba o se hu sa de nhwe menyan hwe nanso media menyi ni so obetimi akasa debi ane waka menyi ni na ade ya no wunyina ho a obeda di ho adanse so we TV so na wo ade ya hwe ni TV so ene ade na sa ade na kura wuntumi hu ni ye se de wo de wankasa de wani hu no na sa bi mpredu asa na me ka ne se me meto no medwene me ho ena me di me fie asem be obi fie asem ba chia me de me mo obi fie asem akwa ba sa bi mpredu asa na me ka se ya na sa bi menua no mo obono ho no ti oni ye o enye tan na obi tan wo mo na ya na ye pese ye bie wo mo ani isi tru doma ye nka no doma ye pese ye bie wo mo ani enye sabe nani na afra na me bie nani bet me ya na Debi Konsa me pese me bie wo mo ani wade bi ho yesi obi ni mo obi kire me na na mo obono mo mfa ncha me enye sabe bie wani sabio woni munya enye sa na me ka tie ni ye wo ya bunu na tie ni ye na me pese onse obi awade bi obi ani wo ho na minim sese yo ese hwe yesi yesoma benyansani ni yesoma na mo tenten yesi die ni mo to ne adini gina atwe no ano yesi baku din fata na kono ebe miensa enti se abre bia no o soma obi yesoma die onimu to obetumi ato ade na wonfom se baku din be fata no eye ku bi okun ye odi nkunu de fata no se wo soma obi yesoma nyansani no okọ asem no watumi akopemu no watie mu no de aba na wanyama ne papa bebo am obi atene ho ase nenu anom bonofo abia ya na akwa te se mo adwene ya musa na dwuma badu wo okoma mo nanso nya ko no okoma mo osemo amamre ne mo amane oboni beka se osenke mo amamre no odo na suko edi entia hwe na nagyema badu ye nipa bi abre bia nipa media menu anom bonofo menu anom me papa me busuafo ne mo na nagyema badu ye mre bia oye nipa bi amre bia ni monyam ba no no odene atia so se wo mo hwe ya bibia o mani na nagyema badu empa ni monyam na me ka kire mo se na nagyema badu ebunu mogya na gina ne ho ampa en wo firi bunu ankasa ampa enko obabuno obabua ama ebunu kyekye akoso na nagyema badu efensi wo fra kwam yesi obi anwo wani wo fra kwam na obetena asa awampa mu ho no na sebe waye mpredu asa waye se apan wono onya ntakraboa wono so onya ntoteboa waka nsensemu wono onya bunu ni wono onya santini se de chiwa de wadwane eti wakwa de wona nko biem eti wono anu wonhye de hu wo se woza apan no wono woni di wafam wozo ani atabase de wotu ananti wi se de okode enum tunanti enti se wono no ade hia no enti wono a woya bunini no a wote wana wonim se be de me krom ne bunuburu magya de jam abunu nsuo na me ma ye abunu so na papa no me no de wo me no se wa hwe ye mo be ma na nagyema badu asem ya mo ka mo de mo tranto baby obajeje mo akogya musubunani de enti na me kasa na nagyema badu firi bunu na bunu magya gyan ni mu no odom ampa en wo primpuntuo ne ma pakọ bona ankabre bi obahwe se ade bi oda no wo bunu bia be ni monyam hye ampo enko obahwe se ade bi a wo ya bunu bia be nya di monyam hye nya kasa na nada romampo obu akura no mfiri baabi bet ni nimudie ni nyansa ene de opese wo yam ebondi no wo pre bibi kọ baabi eme kasa na nada roma enu ti no obi kọ baabi ni akoba no koso hene onfiri wo ya bra na wo kododo bra ni si asa na de be ma sore we de me ko ba asa me na wasa enti asia so so enti se na nagyema badu pese se bi mpredu aso ye bibi ma broma no de hye broni monyama anka de bia no e be ya de e beti manim
ebeti monim na e de bono kwe nanim na de bono kwosoro na nkrofo zu because obi tesoro na o pese unim aboa owia ai obedi de ya na odidi wo he ono de se owia onye nyina nko mu anse hene no ya na odidi anwumra no wasana bafam so ate ase no abedidi enti se aduane kura wo so enti se de wabafama be enu nti no se na jema abadu obi wo no ma na yo nim ebono fa amamre eye wo woda no na ade ebono amamre ne bekọ na obi ehunu na mebuna nya animonyam na bi akam na won kwala ne wo matete mpatam wadofo nyam se na nada roma na sta na jema abadu nya na dwe so obeto obono na jema abadu de ani se begu agu sa na me pesa me kacha mo mani na ho ebegu agu me ya asantini me ma me papa nyina ya asantini aso me ka de tumi ho se ebonofo nyina moye sebe ye nyina ya de baako enye nchichemu enye aburo nko koso de me ko abona na mini di menu aburo bi atam da sebe menye gimi fo se de kotokon na de nyansa de asante ateteme no sa na me di buo ma obia because enso akwele banda so kokoba me nka asam boni ntia obi nti me ko abona me je no osmasi o me ko bono me ko obi fie me se na de asam kwa me kwa koda because me nka se ntia bruni na sabi me ja me ma me papa o he ana me de me kwa ko hia no fa kwadi o matam e de ana o mo ye me Yesu Kristo o mo na kwa me ko bona senia na Judas kwa no afiri buno kwa so e kontekro etime de me kasa sese binyansani enti me pesa me kasa kire wo mo me nua no obono fo se muntie me na Ghana no nye kuro ba ko na Ghana e ye dom ne ka bom na ye Ghana enti mo ma ye nka ye humom na sa me wo mpena bi amabatwea me mo ayeden e wo bono na manya bono fo ma so obi susu wadwuma bi a wabebie ne ho ama na ye kra behwe ne nya dwuma ho e ye mpuntuo sabono dwo ne nya ntam ye fanya he azuma si wanya sika ko si factory bi ho me kwa mi nsuro because me nimsa me ne ye bono fo e kama nanso dia mo ye no dia na jema badu ye no menka kire mo mo te ebono no mo ma social media nipa kakra e obo no kakra na di e ba social media be kan se mu no but mo do na mo nka ahwe o mo ma kakra me na de be menti yo enti adenti na mo ma obi asoso just na magum so adenti na obi kodi na nwa mo no ne nsa befo na ma presive abetene ache obie adenti na mo obi kodi abro be no de wabeto ne nwu na gu nche na pampa na jo na presive abeche wo adenu obi je ne wo mo de kuta na jo wo bra wo ko wi aje ne mumie mani na jema badu ya bunu ni a anka de wo ye nyina nko de bunu beko ne ma me bunu aye kra behwe na bunu fo anya ni monya mo ba biom beko bia de wo kan de ema me ne wo ya adwen ne se abre bia wo mbeka bomu e wo bunu ho se bia afahye bi no mu di ananhia mu bi no mo kwa o mu bewie na nka bunu senka na no de o mu ye bunu chempem e ho ntoma mo pa oye no na nka o mu bewie bro ni beka se no na aye talk of the town eno na agent na ha de bunu chempem nka bomu o mpeso mo ye no nanso agema bedu ye na agema bedu mo fanche me osori gina simpie no so gina ya enko beka abakwasam ene sentia bunu o mpeso mo sa ka o mo bomu no no akofa we abetum enti ene no o mu wie no de o mu ye bia ni won ma Ghana agent na emom no sasem we obekan enti bunu chempem nhye mu no mo ka ekoye no bro ni beka sa aye useless emfa so bia amaso edenti na o free say akonya kese basa na ye rosaje fo agema bedu nya akonya na ode beka bono abakwasem na o pese wo sori na ode betia asante abakwasem abere bia se hono no ehia no pa so wo se na me di ka ye no se na agema bedu ya bunu ni a ebunu nsuo gina ne ho ene woni mbunu fo ahia asem ene ope bunu yedie ope bunu nkanko a enkade bia ne bunu ya de a ho no obehye ne woni munyam na wa ese me na Debi Konsa mejo me de ye fato ho ena me firi okra manya akofiri ho wa naturalize wo eti ese wo ya da ntumi ma asante wuntumi nko akwamu enti wana se wufre enti me ade a me bia me ye ne se megie ni monyama ma obi na ma obi fini cross na onfri baabi mpa ode me aye nhweso de se de na Debi Konsa bra so hema onfri wona so hwe ne ma waye enti se menua bi so koye bibia e wo baabi a onso badwena me de no obehwa me so no ode aye bibi obra onwono na nka brofo so agena tum bena na jema badi esi obi anwa wanu menua no brofo mo hweye na jema badabre bia mu hia kade bia ye penka bom ka metrase a okay bro nchampem de ne yebeye ene ye se prae wi ba ko ebu wo kam ho bom dia emu enti mo miyanke kan ho bom obi a wadwe bia fa bra e kwan ye be fa so e be pagya ebru ne hia me de sebe ba ko fo me ntumi fa madwen nya manye ye ehia nkra dwen kire ye kan ho bom wo ya kwala wo ye pani de ofo se ye be ye no ye mfa nsuma mo sanse enye se ye be kata se nkwada de so ne ye bia mpani fo nko adwen sanse ye wa kwala o woni mu die
nyansa wo so da epa bi woni trimu nanso wonya oboni akwanya ntino obeka kire obi saafo nya nanan me bia ya apono de ye beye aba bron champa makoso na bron fa ntuma pefra na bron so besa na afo na bron bekwa nimu no obi amfa na dwenkyerem na nanka waye sa na kwala bi wano ma no abanana enka mesusu mi ko hu ade we kura wa ha na mesusu se nke ye ni se ya enka be se no atrato na we so de ba nya keka ni nyina abom so ati ase na ye de aya ma na ye ne de hye ebuna ni bonya sanse ye sesa nkwaya da enkwantre na ye de enum no ono so wonu mu bi enti akora ni kuro no mu ya otena mu bi nanso na naje ma bedu aya na dwen sabre bi a ebonofo betena se aya ade bi be pagya bono nkan ko no obese no na omani nyanko ho minua no bonofo mama ni na ho mama ntan asante o asante be ko social media kan sam nya free bonofo ebonofo men kasa bonofo nyina ebonofo bi a 7 preduasa omutu wo mu si social media no mo kan sam edi asana asante yeso so anso no obi ayedi no obi ankasa di obi a pense yedi asante atem na asante kanya ne ho no wo mu si enye hufo sansan pani se wo pam wo hufo a wo to ne bema ene obi to man asante fo mo kasa ne yada o mesi ya mobra ye de ye dwene ye ho na so to buoba mu a na abehu se de ya no ye asitie uba hu se de ye bo wa yesi hyehye enu nti na asante fo yenye ya dwen se ye ko ba bia kwa bibi na emo masam na de be ma sori de na na gema bedu aya mpe ototo ya nkwala nyina hu se o na ze pani mu kra na kan yeso ebetumi aka bi a ono hye bi no machi mo keka aye no enna ma ya nso ye sorry na sese bi obi a wosen wani no ebi no free se de aya na ye kan se abo bia peso doris ade aya na osua preko wo ko kan bunu champimi ye ko fa hene wa na ekotie wo bewie na beka demo enti asante nso aya sesono na ne ngoma no so na ebai etre ni nti so rede ene e wonyine no so na ayese wugina obi abati na ade hwe bedwam no ene ewie ye na agimambedu wono ankasa na ni suade hu se opeso trend no ene abamu ama no se de ebi ka no onfiri se unyini se enu nso nti ena asante kase yo nti opesa ya na ebrebia wota ho bie na odinya dinti na ya na oyo ne sa na na wutina wiase kotra tada wate se kotra buda bi aguda na bi o nenti na naje mabedi ba asante dai ese wata ho kro be se ketre na kotra tada yesu an kotra tada ye bonti ko pop officer niti ne ye hama odi buda na gum no o kotra tumi buda gu ta kwa me gro mu ne ye breke ya eda wotale hu bi tale ne de obetale hu be wontumi ye se dan etina jima bedu ye asante de obeda no na me ka chese akwase bro ne nyanza ne hunu me yan yeso wo mo kra wo ba ntumi etina na nya no ye de bra sante ase yemfa no mubu asante be po yemfa tutu asante be po wo ti ase sabre kra na be po no ye kra ha ma ye bubu wo ntumi amu bi wo mo ntumi amu bu na be po no aye kese na betumi abubu e de kra kwani ma no ani ha ene na betumi abubu na sana na jana wo hene be owo ni kro mi refi obono ho na me se wo ye bibi wo kro no ma na ye ni monyam pa na jana na me bona ba so ba bi obia me kai sa wo hene no adoye ni mi refi toto ye de mankrofo mi refi me kai nte biasa na jana mi refi ekro no na jana no ehye ya wa ye no so obesum ni kro obema ni kro ayefe owani so ade hu big vision ne ni so ade hu no so enu nti wo fra sese obe bibi di amane man ni kuro no na jema abadi ko ya okofa na jema abadi se wo metena poniti no na metumi akasa na ho oye nti no na jana no hu anya smart ahwe oye wo ye na dwe se obesai program no ampa so sai no eno kra nti abrante ni nyuma pa na so hene nyuma pa wa ye wo kuro no mu a na ama odi agidin ni ade anka okọ ye bewie no na nka wa ye wei wato motorcycle dia ma youth no wo mu twi na afedi agimambedu na Debi Konsa asuhia ye ta no wo se de ye na ye me ade bi ye papa bia me support me de nsamfo de me support nka me nyina me support nsamfo nka me nyina ade ye papa bia wo nka kwa na ye pa ma ba be ka bia kire ye ni ye wa ya ade efe because at the end of the day ye nyina pa de ne fe ne mpaja eni nkan kwa de be ma ye nyina etimi so wo ba bi na wo ya de na me fa me man se me metna social media akanfo because anafem so bi betini sika ya de na jana ye niam efe wotumi ada sumia so adwene anu de boa ne manfo se ye nya de wei na me so me ye na ya sebe otwedi aponyankopɔ onto ne nsam frem no me ye de osoma me adwuma osanka fo ngomo se bia one bre me bre na aso
na oto ne nsafa na Najema Badu nim se ni nua no wo yo nti kabra na be titani na asam no famu ne pani pie na enkoso na nipa hu na nka ye nhye na nane bonyam okwa na dia no koye wo ye na dwo se okose program ampa so se no e ma papa ne dwuma wodi ye nyina anya ni bonyam hye ami na Debi kwa na kaminya akonya ka papa no mebon fise se de ofu de pa ne pia no wanye hwabro nchampem yi akoye ye ba kun ya Kofi Adoma de yi afa so ya na wada no na tuntu hine fe de tuai ten na fe obi ani na ayi eno kofa ansem bebre no kra de sanya wo na atotuo no wo na Najema Badu nyo na atoye na so wi akire no kra no ani bonyam sha na Kofi Adoma kra peso hye no ehu ahokeka no kra ama ojare ye no hokeka ne kwase kodu social media ma Kofi Adoma kra no oba be kasa wode ya be kasa enka wasa kukuom na Kofi ye wodi na wuja program ne yakra be mu obi o se nipa ne hia because ye di nipa na ye adwuma no se Kofi Adoma be se miensa free ye no omnyina free ade na se ade na wo ye na mu yi enti ko na kohwe Kofi Adoma Kofi e wo mse ye program na so na matutum ni kama ba mpese be hu de yakọ ni nyina ama eno ko ye nim buase ma Kofi Adoma de ho yaw e betena social media e kasai e ma e ko ye nse be e ye nim buase e wo no sa adwuma wodi ye na ama ni munyam bron champion ba ku bia mo ko no last yi ni say de o ka asa na yere atwere bibia ma wo sese atwere bibia ma ne say na yere say hwe no ametoto bomb na wa panimu wote wo na wo yere wo tu kwa bibia na yere nsuru gujem wo kwa wase ye akwa wedi aha sese wo yere wo kwa bibia tese o yere akira be kwan wase mekwa kodie tese wo no wo ya commitment by force mra me ba kasa no binim ba kasa o ba kasa idie ono kwa anhwe ya na odi bibia yere abetom ananya za ne me ba dwam hai nyire oye santini prekope no ma mo ne se na ba wo ba no se wanhwe ye no to bomba na oche se wanhu se ne osite no niema bebre obekọ etiawo nanka nyese nanka mi bebuso nanka akire amanyine nde ba akọ nanka ba yakọ dwantoa na mo nwodwam ngese ya kasia bi so adika na abeka bibibi akire nti na de menka ne kese se rade so mi kuna no rade so mi kuna na mo ba wale na da bia ne sunu gujem se de press for pam no bro nsu kwedi bani bia no eno so ne sai wo ko ba bia ni pam bia na ayire na oni sunu gujem adan fi se onko kan sempa de animonyam bebre ne yire na Najema Badu kura me gidi sa na yire kura na modoma won pese obi kasa na Najema Badu yire na ekono oh adan o da bitio won hu se obia no a oye animonyam de no ni busuani na dan obi kura tompatama mete abura so ima na Debi menene na te ba bi fa o free ni fie na aba mfie ai no krepa e fi se na Najema Badu yire ono sabi producer ono na Najema Badu no na yire no kura no meka so mpane wasam odwe ne ho ebi o te se gro odwene se niam a ekos ompe nanso ye funbodi nim so akwasa no obi beka se ontuni kunufo hwe be se akwada wanye no ogu ne nanimu ase da bia akwada wanye da bia wo hye ne gya ne na aniwo na akwada nyansani so o hye ne na ne gya animonyam enti aba ne sa okọ bia na ne yemhye no ada na ma wale wa na ye odom nanso da bia me yemhye me wese me ira ka chansa hwe na ma metoto bomb ohini mu o asemu ekran kempie de wonni mu dan be ku say another papa ya okeka nse mu na because said was na chese oh ye won sembi wono ma wo ye pani he dibre bia ne ho kasa dibre bia ne gina pen pempenso bia bedu bia e ho kasa se we hu se hu mu na bre bia begu wani ma se enka bible se o de nyina okwaso nyina fata ye na me mitu ami ntumi ndwompo we na me nsi akiri obi bia ne ponto anka me ekom de me mokwase bi wura na mkọ bakro na me die na enso me dwuni baabi a me firi se baabi a me firi na wo ye animonyam fie baabi a me firi no yantete me saa se dia metia no me nsa saa dia me ye ne mfata me santi me kai ne begyan etu dia se wan su bibia ankai bibia de bia na agu huani ma se etina Najema Badu ebedru mre bi no enipa emma wo mani mmere wone kasa sa yes kofo nye serious o de obey ho san say ebedru me be beto no pahwi sa bra no so na kabonya sempa bia ka pa so ka me nipa fa nanso enipa wan kasa ye bu nyansani on kasa o ko wo ba ko bodan fo kwa ne bia no be friendly pa but obi anim so e bodan no osuo no but the moment abe bia no akasa no
you say akwa ni hu me ye obepra me obi so no bedi nkomo kama say akwa yi waboda mo so uni ni di nkomo mu da ho pa enti obie wa na ye hu say di ositi enti nka be beta say na naje ma bedu bekana no atum no hwe kwanya menua no brofo ebenya ni bonyam wo wiase no hwe kwanya menua no brofo eni asante beka abomu na hwe kwanya brekro na no obepaja bono de akosoro na wanya na dwen say o say bono enam di kaka say na naje ba bedu ye bono ni onya saa o enti bono fo mo hwe ye na naje ma bedu enya say wo kanfo mu duafo no wo kanfo mo tehwe ya kanfo duafo aya wo tehwe na o kai o kanfo what you say enti me no dia me kan say abunofo ni hweye na sabi asante ntan wo mo asante do mo nanso dia na naje ma badu ye no wo ye di ekan bi ona naje ma badu pese ade na yo no nko a but wa hye da twebunofo nyina do ma bewram ana o use mo na so asante na so no buno enti naje ma badu use mo ade we mo dia mo pa mo fansa ba bi enso nka say to so ni fie miensa no obi a wobono beka say me hu ya nka papa say a chance ebi ananka me ne broni bi wo link nanso de okoye ya no ana fe de bia on cancer mpa ya no kra nkyere bonofo no enti de bia ode asante nwahi de hye bonofom enti sabroni ne kwa na asante nyenye ni bibia de na naje ma bedu ye na de ahi abehye sa nipa no aso kai na kai ade ba ko ye nyina ya de ba ko asunsu ye bia nim enti me de na naje ma bedu wonya na de se wo pani manyama abon sa na me de me hu no okay what you say anka baby abegina bia na ka be ka bro ho asempa na so baby abegina bia na aka asante ho asem na just okro promote asante na naje ma bedu nhira ka so promote asante nhira so promote asante na ni nyina mu no sabe mpredu asa yenya ye kwafa no che kom ye no yi sikadwa ma ye ne ye nim so fa so etika sabron champion mo ya de na akoya okoka sabe sikadwa kofi ho asem ne te sabron foi mentie me sana naje ma bedu pe so promote mu a enka wo be ka bro asem ko meka sabe yen sikadwa ho asem ade de yen ka yen sikadwa ye di afasha ene ye yipie enti eno kra ne yen ta nya hwai bia enso wo na naje ma badu da bia odi bron champion enti kapekwan ya befa so bron champion be ni bonyam bron champion ye beti ase amaso obi kra philanthropist bi wo ba bia odi ni sika be hya bunu mu na woni mu nyina aka ho abom yese bunu kro bi wo efe ne bunu yese se ni sense ton bunu na nkrofonto no mo hya bunu ni bonyam enti ye kwa sei ba wonya wadwen so obebo abunofo abia bia be hia bia no na pese ugu bunu ni mase na pese opagya asante na asante no de oso udi asante atembe to opagya yen aya na obi ebusa se na sikadwa kofi na oka na eye de ba ade ewo he na nyansani bi otenche so oh eye asante region wo mo hini bi ya woni konfa no che eye adwenko efa ayonko ena wo kom ye ma sikadwa na wa cheche ye yisu no mo nipa kwato no som enti wo to asante mai na naje ma badi nshira kan so to asante mai na mom wo sai abono ye de ya to ye ho dada na so na dodo ansan kwai wo be ko so ato ya me afia to ye ye ya to na wono na naje ma badi all time ye kra na ade no entos ebre ne pacha na so obi anto na di kosi bola ho kra toba fo beto e de yadua ni di mane ye sa asante sai o so be sa asante no obegu asante ani masia e ho no ana na asante din no e kosoro nti onya na dwe so be pagya bona e bono fo ya asante fo ha ye enim ye nyame ne be som ne da ye enim ye sikadwa ko fisa de ye sombo ne mudu tie no ye be som no ye hin ye be hoho no ye be koso hoho a otumfo se 2 cm Nyansabo akwa danso o danso wona sabe mpredu asa wo de Ghana akoduru amanone wona ama santi din ahyeta ene ye di akwaside se wa woni to abrofo e baaye obeka se ye di abrochi abeto Ghana ni bi kura kasa ya wahyeda ene wo maboa wo ho every United States of America say wo mo ba na ya mote Ashanti Kingdom oh ye nimpa ye nim how big it is na ababa yi ne me ere brofo na wo chire mu no na ni bia menya no onso ne me ya wura se mo twempana na oh Debi no kwa kasa amendment no nso ntime de ye nyina ye ne okay Italian na say brofo ati brofo ya na ye to the for the return that chese we American ya work me kan sa English nkiti bi na Italy na ba be fam enti chese wo hwe sari akwaside kakra di ye hwa brofo e ba ha so ati se obi krom obodwa hwa brofo e ba brofo be se 300 mbegu ha hwa brofo e ba ha enu na wati asante hu bibi obi na ma ne te ye na dia na wo ye bono ajima badu se wakodu ebuna empanimfo bu bebese ba bia betena obekwanchuma bia bre enti se wo yakom na bedu asante na wansa asante na wakodu wampam na wote wa ba bia ne ho na ebunu pagya na ebunu pagya
eka Ghana man ebro kaja epeja eka asante man na ye ne ebro fo ye nkamom se efunu ba ko mu ade na ja antitimu no na antitimu no emfa won kwesi hwe menu anobro fo moma mani na ho na nanagema abadu de wa ye te sesebe obi a minim no oba so obewia na wakum na wasei nanagema abadu ama ebunu yeye na mmom oba efunu bom efambo nyansani mfa kwa adwundwum na onhwe nyema bi frusro emfa mesi sa mbe se nanagema abadu de na wo ye de aboa mo onye bibia mfa mo mo enti mo nsoro waka na mo fo do mebo asante me kasa fo do bebo mo enta asante ni me ntan ni yenya baako ni yina ye ncha adwen ni hunu kwan ye befo se besi asante ne bonam na ye krabehwe ne asante ne bono ye krabehwe a ehye Ghana mu ne se Ghana nya ni bonyama ewiase nyina enya ni bonyama me da se wate me nua Debi Konsa no me gya no a ono obetimi akasa ma Africa enye Ghana nko na asem ni ni die tie ni wada ma aboa timi afiri tokroma di nipa anim edije atua na no edi nipa ba asase so but nipa da sani ntimi enyi nkonya ensere wotwe di ampon ema wo mfa sikadwa mfiri so mfa mbre na asem wi wo ye badwemba dwene ho na te ase se ye se aboa kraman wo di nipa firi tokrom ne jatua na no wo de bae na agema abadu ye aduane ni ai so ye aduane PSC me de me wanyi sen me bebre nti wo ka me nyine chi o se wa aduane PSC na nei na aduane PSC no atwea no otwea no krama no ana eja firi nanum no eno de wo gidi se krama ne de firi tokrom pie na wo de wo nyini se sikadwa ko firi so de ene asem sebe until se aboa na mfa eja dem pie firi jem ne de na wo gidi so di prefem de sikadwa ko firi so asem no eti mesra obi emu ni so ni sa wo ko eye interview bi ko pa adwuma ana wo ye nsohwe na sikadwa ho asem betom a ya no afọ saagefo agema mbedu de ne se ye wede uwia ubetwa na watwa na akọ anim ubeti nso ana wati na okọ anim enti ye nyina ye nyintum se de menu aba ne kan ye nipa ba akopɛ wo furu gina ha ye ne ye ba ye hu se wahini bi asɔre gina simpie so na sabe okoka other tribe bi ho nkomo asante hia asante di asante nkomo fisa asante nim se asante won nsam soso asante won nsam dɔɔso asante yensam yentimi nkane nyina anwie ane yehu ne se yenye tribe na ye wo muo no ye nipa ban no se bi ewiasim ha no obi ani ho a woto ye nti se ye gyan ye asante asem no ne ye kwaka nipa skuo bi ho asem a yehu se ye de ye ho abafom ya toto ye ho ase nti ade na hu ne sa ye na nanom anwonafo hia won mo ka anwona bakwasem enkranfo hia won mo ka anwona bakwasem ye nuanom ntafo hia wo soro a won mo ka ntafo abakwasem na ye dai ena ye rajima bedu de wo hia na won ka doma abakwasem na emum wo ka asante abakwasem eno ena wo seka bibi e de kire wo na ye mfansi anom na ye ntwa so na ye nko ho medi ena abusia pani owusu aduomi se bibi anko yi a fa che enye bo apayo se ye ba ha se sebe ye beye obi ye de kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie firi mantam bahin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no nsane ye fa Nyansapo aboa ntaka na mane ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na amerika sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame